atiefoɔ sɛ ɛnɛ yɛka kyerɛ mo yɛma obi bia ate ɛba Rasnene official TV yɛde deɛ da ne interview ne ensɛm a wonti bi da ɛne ensɛm a ahinta ɛne yɛde bɛbrɛw ɛmpanyi te sɛ wura fi ukro mu hina abɛɛ a oyira wo badwa ase ɛnɛ ɛnya agorɔ koraa wei ɛyɛ amangoase nkɔmɔ wei yɛte amangoase ɛne yɛbɛbɔ nkɔmɔ ɛnɛ menya me nua bi wɔ ha dodoɔ na afrɛ no akola nyame ɛnɛ me ne akola nyame ɛne te ha a yɛbɛtwetwe yɛn nkɔmɔ nene mamma mo hoho pa yo akola nyame en me ma wache eba Rasnene official TV akola nyame em se tutu na ebi ate udin ebi nso nti udin ebi nimu abrochefo nyina ehwew Rasnene official TV etiefo na wo fans nyina ehwew anopai edie na obeka akire wo mu anopai ye meka akire wonom ene se nyame enhira wonom se omoda so Rasnene official TV ewi asempanyini se udi utu abura wotatan oyem enti no me pacho udi utu abura wo ye dey wotan oyem asia ne se TV papa se wo ho na akohwe obi dia e de so de one kramoni atwempra na akiri die wu yo se de all kan no o se udi utu abura wotan oyem se Rasnene official TV wo ho ne de ensam a tete abakosem ebebrew na wantia waye wo ho sana opatre yo akola nyame ensem fuwa wa kakra bi na mebisa wo sabe so sabe nyaado enei no asantefo ankasa kora no ebi mi yinchi me pese wo be kirem sa asantefo pa yen ehinifu yo meda ahwefo nyina ase ana me san da me brothers enya obia na be fro wo le TV so sebra entansi adu bi se si ana yemuso mpanyin si edu akrofo nso ana ye ka ya no enti no medical frase no mede nchi akase be ma krobia asante kotoko hine otumfo se to be bio woni ne nkwa na eme na da romane wo ba bi tie enti de di kan asante pa de ya asante fo de ye nchi pa free Mesopotamia ne ka Mesopotamia no a na ko wie se oman asante nye kuro ye kuro ketwa pacho o se asante fo ye nchi pa free Mesopotamia wey enya Rasnene official TV so a onti saade we bi da o se asante fo ye nchi afri Mesopotamia me pato Mesopotamia na wo he ye beka ne se oman asante enchi pa kengo free Israel ase ne sei ye ne ba na prekasa miensa kura ye eya asante fo no kure ya asante fo so prekasa mu awi ne se de awi nam ase ne se wi ase oba wancha wade aso wona etuba nche wonta anua na asante fo de ye kire ye nchi ko se ye free Mesopotamia ba bi ebepie kase pa asante fo besua eye nyamesom no na woyemu kakra na nsuduru ba bi no abosomsom no be ye ade ane da ho a yesu ye som pa esan se ye bepie kuro bi ye friend Egypt won ye betu abosoma kase pa free ye Egypt ahokro ya ye ball na nsanche ye ball World Cup ho no kure so ka ba African Cup no kure ho na asante fo be free ye no kure okay na asante fo ye kasa asante a ye ka kanfo de ye busuakuo bebiri na kan no be ya kanfo na mo asante de ye de ho ya mamra ne ya bakwasam ne ye nsamo ya keka ne nyina nso no kure ne sanse sawo a otwedi ampo nyankopon bo soro no obo asase owie no obo epo ana obo asuo no to asase ne bohye owie no obo osei tutu nyame kase na asante firi nyame sanse wo hwe de American nyina mu asante fo ansa ne ye beba kuro bi am ye kwetena kuro bi watagime enfra wo bono man so ebono man so ye kuro bi wona ntam ye fra ho jamai pa che ebono fo asante fo beto ebono fo no kure enya ne se ye beto ebono fo na nso ewi asempanyine se de wadi kan ye tatu na kirija ti ase ne se ye pese ye sua bibia ye betre se ye kwetena ebono man so edu ba bi asante ne bono man so san kon na afi ebubu bono man so ma afi o man kuro be da na etachi man wahu ye fro ne ye betena ba bi ye fro wa kentampo ye mfra ne kentampo ne mum ye fra no ekon ne etan ebom enti kentampo na ye ya ne kentampo na enya kentampo no kure tetene na nka bom nyo yana na osei tutu nyame nhia no de odi kan o ba ya opem so na bra so na nka bom ba ye nansa na nka bom be ba no empanyi se hawra tambie no ya pepe
praye yi ba ko bu na ka bo memu emo ni nyina nso bo mosi anaje ya enti fufuo ntafuo mienu eda ye fukuro medidi ane ye ko ti kire wo sampa asante tete ni edia me pacho yo atiefo enne me se ensempe wa ne ensempolo ana mo beti bi e wo Rasnene official TV so obu baby na sabe me se obia mfa na so enti a wuti e bebo wantie nso a ene wo ne obu baby na sabe ne ye ya ne yebu dane no me kwa me tie ya na me kan se funtum danchem brebuo sa na ya na me kan na ete sa na enye no kore na ti sei ya kase fufuo ntafuo mienu oda ye fronkrom sa na yebu be no fufuo ntafuo mienu adentia wa woti ya se menua na wa metimi no wadi apede bia sense wadi wadurani mu agya me me no di apede da sabu a obi ne wo ko ame hwesa me no di apede ntimi mesoso menma beso sense moja mu odu sa na ye kan wo nti ase fufuo ntafuo mienu oda ye fronkrom ne didi ane eko na bewe meka ne se eso kwa no royalty wono so ye bi ma me huni na de pesa me kire ne se obi hwa no wandie ne ya na wiase empanyine se twumasi wa mo adam te anka akomo anyina sa ne wo mu twumasi no free twumasi ne ye nipa bia na ote ahemfie ana dam te so ye komfo na tete nananum timi che aboa bi ti se odwan ebia aboa bi ombenya bia ne yetimi chi bibi ti shedem ya pa komfo obekom no go hunu de ye wo mu ebere oku obiri komfo na chi free ho yes na ne mo ya ma akom ya gu yes da bi da afi komfo bi anu otimi hunu de shedem obekom ayese den ema na afi akom no se ye bibie ya free nananum sheda chi odwan ade ne shedem na aboa bi ya sa tam komfo no chi echi no kre na ye pe komfo a waben ana ye chi wodwan de shedem no kre ana ye fra komfo nyina so obia nkom no hu ade kode a shedem ho na obia kom a omugusu a ye kom no de wom woni de wom ni se akom ni nyina akosi ye na obia hu de ye hyewo se twumasi ne yonko pa ne damte na okọ ensaduase a wotobi ma ne nom no se me nananum de odwan na hwe ade ne meye bokoboko ne makobo na mane no omu nyina be koma wie no ono akom na ta akom de twato tie ne wo kom wie a obehunu ade kode ye hyewo se abrante wo bone hu musuo ko ka kire no first day wa ka kire no de to su mienu wa ka kire no afi wo koma no hu no omu boy sam ene damte wa kom ya ben wa kom ye na akom enti ho na akokora bi owo twumasi ahemfie ho no se metete no behunu de wo mu was me nyini sa konfo wa nyina da damte ngwa na aben de enye yi tete no adu hu ye no se twumasi wa mo adamte a enka akom ya anye ni bi asiye no na te se twumasi ye nim sa obodam na damte ni sa na yale enti sa konfo bi ani wiase a wabodam na yakom no kura e wase nti na santefo tu nkuro nyina na ye ja nkuro bi fra na wawase kuro ndi pa de e wase wo na ma wotumfo echem so wotumfo ba de bi yesei ye himade bi woso ne enwan ye fra na chem ye se chem tete ya na kabra mo wose broni be ka se shield e ya de a etese de u to eye soja ni etu na bi okura de bi ode tu no na se no e chem tete ya na kabra mo no edi no hene ba champem na da e chem ni nyina ano no sa na ase ne che nti ade bi a wase we ase sanko fa ye nchi okay we de me twitwa ne me bi ntientie sabe asantim kro bia em se wona se kire okure me pese obe kira asantim kro bia ase ni nyina da de ne o mu mpaso ne ntie ne wiase de asona ni ana ho nya fa bia na osane se je wo mu maka asem wei da enso me sama kire mu ne ya ka asantim kro ma me famfiri braman eso okay kro ye timu ye braman ha no tumfo se to ba bi o te kokoso kro ba ye fra ngoma aposa ti kotoko firi kotoko wie kotoko enya abo afra kotoko sabo kwasi obeje bi ko se tutu nya mekase tutu kobo so bia momo me catch them say Rasnene official TV ye de ensempe one ensempolo so what you ensembi abako enchirima ya ma me midika bu bebi sase ufi ukrom hene aban a oyira wo bega ase ene nyame ene danse se ye nya ba me a o tretre ye niema they say was started the free breman obekire ye breman abrechirefo amohwe ye baby bia chichiri bentefo amohwe ye wei aye amango ase
enkomo ene ye amangoase abotanse enkomo ena ye di obeto aso afi brema nana wada